ipamocha mutie kan na mo hye no so e ka kire mo se fia ha nya meti ho yi meyire mema minyanu eni na busuafo e fia ha duma o mo nka ho enti mo hwe mu se woni papa pese o tena fia ha na wonni mi nya asem nso mi nya asem mo a tani obehwe yi ama nso ma hwe yi Oga landlord mesi fia ha wo ba ma wo ba wo agba ye twi obepi abra obepra tọ́lá tó so gbẹ lè ní bàtẹ̀ mú bẹ́ tẹ̀ adé bí ẹ̀yẹ mẹ́ fie tie bíà wọ́n bẹ́ẹ̀ nù wọ́n bá wọ́n kàn nípa mọ́tò wọ́n àwọn tìmí ní ìlànà tó. Director Escobar na me woni oku enhya wote ho ama na hyehyɛ mmara ma mema ne mma mema ne twa adwaye frafiem enya kora wo sɛ ono ne kasa sɛ wo na ne ye ne na ka maka mo amunye mo bra obra asɛm ne make bi onfa edwa ho ma chi kora na me sɔre na me fi ko ɔsɛ na me Oga landlord mo papa kwajo poku mahala ye tu defo e da wanti e da ye wo fi ha nyina wo de ama han da no fie mienu na ka ye 80 enam se mintimi ma fa pra ye mpress ya nko pie ga ye ntimi wo ba ma me 120 hey mam ntimo so 12 cedis Jesus mo to boda ni na nam oh aja enyam kese tie na me boda ni mo to boda ni na tie me model mo sa ma me ka wo nyina e kire no pa me hiam enkwala ntinkiti e wo fi ha ana wo de wuro wo mu pie to nenne wakonya na yale ha ye ntimi ne ntena fi ha hwɛ mo amoto ni hwɛ fi ha se krom efie bɛ na wobɛkɔ mu a yato ta ase yi efie bɛ ne mu akɔno se yi efie bɛ na medi mu ni se yi ah bɔnsɛm ma fie wura bɔnsɛm ma fie me ne meyire da ye enkom fie mmienu ne fa Oga landlord